na Atsu yira ono so ye bronifita wo yuka brochimemu epie monte bekasa no so obata ni nsuru mote arewo ahye ne kra so ma bisa ade chi ade ese enkura yi busa na ebusa se dadi we empo dadi wo hwa me ne dadi nya video call ne hu se oye okay maami enya mu aye bia emfa ma enkura no eti arewo ni mu no ena ode ade sede to yuka aban nim se do betumi bia omunye na omumwa take rescue team se de be ya baby bia ni kunu hye no ne nsa betumi aka no Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise ye. Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise nkwan na betumi ama nkundwa papa ti se dia mesisu. Isaac Nana Obiri Yeboa nkwan na betumi ama o nkundwa ene ni wardrobe ne dining ne bar ene ni dressing mirror e wo man we mu ane bo no e da fo. Na na beto kundwa Isaac Nana Obiri Yeboa na service ka. O dia frɛ no ma na egu screen ni so no. Ebusia tu maji echisu ene yamahwefo ene adofo nyina akwaba ede mobile channel kese eso ekwa na wotwe emienu ena o my Ghana yanti asempa ne nyina ene asase woso kese a esi wo Turkey enam so ma Ghana ye de hye Christian Atsu a enkane na wosi akan ede ma Black Star na afeso osi akan ede ma Chelsea ene Newcastle ni wakoka edwemu enkomo na baba edeja e wo my Ghana mu a ye twe ensem no sre ne abasa ye hwese ebe hu asem ne pomasi bre na ba bibia abrante ne hye no watimia beka o my Ghana nsa na afeso ebusua nsa ebusua na bra sare wo semu ebeto odwa no enkomo bebre na na yedi asomo ewo ye fidi kese eso na ebusua ebra asem no ebeto odwa pe na ye ma mpanyin na adan kwakufu ado ma ne ho ye ha na okọ ne Twitter page de kwoto wo kire se asem na esine eyare ho sem papa yi na nso gidi se Atsu ebetumi aba beka yensa na ebra ode kwoto wo pe na amane bone beto odwa se Atsu de sesebre baby wo bia yensa aka no na kwakoto yere sabia na dodo na ase o seye enam so ama tu maji echi efato ye ho so kwa abusua ho ene abusua kwotwetwe enkomo ma abusua de o mani ginsem atudwa de abasobon nsem kra komo my Ghana so ma ya de papa ye se asemi ba ye o manto majeje mu no mutumi tai abusua na echi o mutumi ni abusua no edi abrɛho na ewo nkomo ani ye di ani age a dodo na akra chese ne namu kakra na ebu na Ghana fo chese oh se ne namu mpo na ebu na se wantumi ambobo obiem ne mpo Atsu ase a eno be ye ni gie ne anwowa ho pa de ama omai a na ye di eho enkomo a abusua wo mu a na enkomo foforo so pia bonte a eye Atsu enua ba wo no eye nata eso de nsema betu dwa wo chese ne ru ho papa ye aduane mpo wontumi enti bi enhye nanum enti wo sre rescue team e wo take say ombo mumodi bia se be bia ne nua ne hye no ombetumi eho no se de be ya abusua no ebetumi aka omakoma ato omyem abusua wo sansem yi mu ano na Atsu yira ono so ye bronifita wo yuka brochimemu epie monte bekasa no so obata ni nsuru mote arewo ahye ne kra so ma bisa ade chi ade ese enkura yi busa na ebusa se dadi we empo dadi wo hwa me ne dadi nya video call ne hu se oye okay maami enya mu aye bia emfa ma enkura no eti arewo ni mu no na ode ade sede to yuka aban nim se do betumi bia omunye na omumwa take rescue team se de be ya baby bia ni kunu hye no ne nsa betumi aka no ewo mu se nya Atsu nkwa na nipa wakoka ensenseme wa asase ase na so ne de hye ni kunu ne twotwo mutwo no enti ne obi apri ne tidia no so apri ama ni kunu se UK government ne enye nsenche ne bi se de be ya ni kunu betumi aba be ka ne nsa abuse won sa akomodie mu ana ese nya ne ntie se ye ni nua be ma wo de Isaac eso akwa kopiem wo baabi a atorenchem ni si ya wo che se enya de wo tu ne nan until say rescue team no ebe hu baabi a ni nua ne ehye wo mo abon pempen wo ho no mo a na amane bonu kra beto odwa se nyame adom ye hu Atsu empaboa na wode ye training ewa na Ghana fo eso a ye nwum nom se nyame yede wase o se baabi bia branch echi ye hu ne mpaboa de na ese ene ye ya ben Atsu a ne sentina kwakọ ye ni gisem a ye nyina ye di ho awusie enam so ama asofo bi so hye nkom kire se oh de aduri de ye nto ya adwene mu ye be wufo bi nwoni na Atsu de etsesebre yi wakwakọ ka owuo bofo nsa wasamado entinya de a agent of no return nya de wo san ne chiaba enti Ghana fo mu abo ho no mo hye ase nya yie ne atwemu tan ne betenye pa Atsu okọ ena dodo na oh de bi ye nyentum ye wogidie pa se Nyankopon ebetumi aye fisa Atsu waye bebre ena de amagana adehye ewusie nyanka mobrowa wona woni bi Atsu atimi abom de Nyankopon kan sa papa na waye no so na o man kai dumbi enkoma abrantie se de be ya obetumi abeka o my Ghana ene abusuansa ne ba de didi hu komo bebre ne no ena ne agent e fe ne na ono so yuka brochimemu no
wote enam ne so mpo na atwokopie mu e woteke okosi akan e de ma eyetima ewo ho e na ode beto abonte na wo kyese ne ense ka kono eni ye enyan eni da so ya san nipa be mu ye bo ni nyina ne se eye rescue team e woteke nu aso mo twentwe o mo na ase dodo adwuma na omo ye ne bote na titru pa ekoma ne team na wo bo no wo munye bibia mfa mo a se de be ye betumi hu atwo ni mu ani mu ya ase wo mato ma dwuma se form hu bi ase nipa no nya kwosha asase atintie na de adu de wo ntie de nto ya dwum na na se ade rescue team ne ye ne so ka se ne bojo so pa na oboa na ni nyu baako se e na homete enti wo gina so de ade se de to ama na ma nyina nim se ewiase nyina nka omutimom se eye Ukraine Russia ekon ye e ma nipa bi e fato wo ho so koboa eye Ukraine so mo ni Russia enko de a baabi aduru ni ye ni bresem nipa de hye enkwa na wasase ase no enti no ewiase nyina mekambom na baabi bere Atsu ene nipa dodo na ehye no yentumi enkoyi omo enfiri ho na ebusia wasan komodie ni mu ano e na amane bonisa beto odwa se ne baabi na Atsu wo pote na ye 9 floor wo krampo no ye nya nipa num bi efiri wo no ma omote ase na Ghana force ewrade ye de wase watie yesu frɛ etebuso ye nyina ye wa atwanie mu se abrante Christian Atsu si ebehu no ene ye hu ne mpabo ene ye hu ne source ene ye hu na tade no Ghana for kyese omo abre omo fa asem papa bi emra na akoma ento ye mu na ebusan ye te wo no ma ye di ensem ni ho abobo wa hwede ye kwakosi a takifo so kofa by side ababiem ene omo kire se ebeto sesebra pa ekọ na watwi mienu a omo nsanyanka Atsu ni de kamia kwakoye se ebra atore nchem ni si ye no na oni ne demu an sa na ehwehwemu na ba beto abonte se wo demu pa de a ebisa 9 floor omo duru ho omo ti me yi nipa num wo honom omo ti me yi nipa ni bia sebi omo nkata asefo hu biem nipa ni mi so ti ase nte ye dai Atsu no hemfa na no wo sha 9 floor no ye dura ye ntumi nwuni na esa asem ni mu erem enti ebra scientist yi gina won mo kai ka omani hu de omo be ye na e na nadamfo so e fe ne Sam e de ababetu dwa no wo che se ansa na atoro nchem ne basi no okosra Atsu na ebra okosra Atsu na Atsu eni dem no wote abonte woni ni nyina na woni ka mu a wo mo ebo nkomo enti omo nyi ni se sa bre na esi ye ni sa na Atsu wo dem pa ebusuanke hu ni dadaada eni esi ano akwakoye ntwinu ahye wo mo ntam se na wote ne ka mu anasa na wo dem ehimfa pote pa na Atsu ewo eni ebusuanse si ano afei ena ye take rescue team no omo ye hwehwemu ebiso omo che se nko wo dem dia ene nka ba na body ni se enkwanim se enkwa wo mu no ankoma hu ni dadaada na so esebrei amanefofo na sa abase na oni dem na emum na oteneka mu enti oteneka mu edan ne dwirigu amem na kwosha ase enti afi ne ye ntwitwa ka no enkoyi ni free ka nimu ana se ono akase wo hu ye ene wote ahyan na ene wo twen ama bibia todi ansa no de ne ho aba be kire wi ase se wote ase ana abusua ya adwuma ye kese ne ye hu ba bia ye de asem ne be fa enu achi nso abofra wanya mfie du abeso da ya wo kye sa wa Atsu abeso ne da ese wo no court ne bia wo si ne ne ma kye se abusua enkomo no aye bebre a ye hu ba bia ye de asem no efa na so no de ababeto ye punu sisi ya ne de enwemu ne kye se Atsu ebra atoro nchem ne esi ye no na nya de wo ne dem so wo ne dem ba ankomo hu body no se body ne awu se body ne ti ase nkomo hu ne dadaada enti ese no omo se ye nhwemu foforo enti wei ene amane ba afri Turkey aba too much age yeso ye de bi ababesomo ewe ye fidi kese yi eso ye de kan ahyemobo se mo ntame kuchu emfa Atsu nsensem no panie biara ebeto from efa sa amane boye hu no ye de babesomo ewe ye fidi kese yi eso mi ameboabo ensem ya no amede besomo no medi ede nana afiase wabo modia so be subscribe to channel no ebuso wo wi a share link ni ma foforo ensanka bi enkoma ye bo ye wadwenche no betumi dia fa comment section ho making kan ni nyina edi amamu ebusua makramo